foso ubonto bi de ne ho akobonka amane na ware agu firi se enamfo no ware okọ select om se nyina ya walefo ya tikuo no nyomo ye ne se eduwe beda ni kunu toka ache no eduwe beda se sane iPhone ko level foforo ana ono ni kunu akọ wale ne so ya wiomfo no pese o prove kire om se ono so te se omo a ije oso ono so ko kremu ko firi no de beje fans ni kunu ti wane aba ba yire no o yire de yeka ani guase ba na be ma kwaje bosiende be ma na burubosia sa makuri wonkum because of ne yire ubuntu opese wo ye kanti wabofom agikrumantu mabiabi go mu pia prima ya mo bontade om be prescribe wakono ni kuna ho de nso no wakojo nkuo no wo firi ama mu wo fia monya mo ayi bia mo di wotuku adie no boza ntuma wura gina wo kwan achi ubuntu bia fo so akodan ka ama sese fie enye de ubuntu onu kunu wo ye no me pa cho munim botom nenso namfo bi odo mo akobon ne mako school akasie ndi ubuntu pese nka ma ne ba bi omu ko school no e ho ano no ubuntu so de ne bako school fees ubuntu nya na wudia edigabuza ka buza ukuru se ubetimi awe nkura wo ka school obi ubuntu ma na so de nkura na kotum mi wura betua ma ba me wagija ene nkura do bi omu ko school no ototo ezisu da bia nkura ne tua fees last da bia ba ma de ka dependent okokan ya asem o prayer so be yeka nzo ye obuntu etomre bia ye hunu ba bia ye fire ni ye hunu na mo wesese ye tuo ne mo ma brabo nko nanim wako wura adwuma mu ho enu hunu se enkafo ni nyina yisu ka obuntu ndika dichinchina da wo so okosire obi de o ba na pan ne de ka abeto na brabo so enti abrabo no hunu nanim se on to ka da zo odi obi ka aka e de wo hawa bre no anko nya no hu obuntu anke bi anka no kura hu no mbe uzi we de wo ye nti da achi bi de da bi ye mfa man wa pre a asem na de aban nya asem ketu asa o nya asem ketu asa wa pre sa de bia monto bebre do won totonka e di problem bebre aba na fe no akọ nursing school ene ye de na ba so mo me practicals yale for da wa meanness ndi ho no wagine wudi ye de be ye kire we ye betima wo o ye be wo no de ne sa na obi ba twe nsa atwe wuro mo obi be sia ho no wo nim da bi ye wo pane no banko be sua free banje so be so odane ka ndi wo print ma me ye wuri se a student we obai do ye good o mo obi nsa atwe akom enso hospital mrent mi nyini mandi no ya kan se nurse ni bi enso no a student ubuntu pre posi ni ya fe ni ya fe transfer ba kumasi o abati tisam kofu asisi fie ndino joint ayama so nkobo kuna opeso o yes enka ni ndino no akobo sa joint no ejina motos no ojiska heni botom ubuntu nya sa no mo ye o disi fie no adwumadini bio abrabo pa bio na aso pani bi no to ade eche o mo ye mo ko gade pani bi no po masam no adia land bi dia mo ejito obubusem enforso nkwanyire nkofo mfikire ni because of uniform ndi pa cho obonto unyanya ka to obo bere pam no obeba yese nwa hunu no wozo ya ye freni tope wa hunu no wozo ya freni nwa to obo ane hunu wozo ya na bedru tope wa na oprim na obonto asem no awre ho se yakase ekomu akire pa akwa ebe yensem bebre ni ya na mpino na oye oka oye obonto mpini ye bonto gwasofo na tuma na anu ya temafo na tuma na anu ya bokurofo na tuma na anu ya nenso atese se mpini nya de da V8 muni ade ndi no jeze wo pentro bi atwa wo parliament wanya ne V8 anya no ne ma atwa no ho ahia atimazisi abonta obonto mfa ho mo ka na chairman sambozu na hunu atna parliament 28 years ndi manne me pese one ne be yepe obonto tobo no 28 years kwa ye dudum ni krom kan ya no ndi tobo susupre obonto susupre tane wa obonto susupre mesira obonto ye ya sa abrabo be bitu obonto susupre na wukura no wa kwantuo mo wo wasante amamra kura wunim ana konya atofie ana je ye wo abrocha kakra won semti na unuanu mabuju se de mfa ma wonkwa na bedi ade post ye na da chenhwe de bia na grade allegation because o ya hwan afedu wo kasa akura am na ye kasa dwetwe de ye wura wabeto ka obonto wo ka na ka je se ye mfa amana za na ye mo sayo to budi nkoma atobo afan sa otu kuro mo oni honti no no kura fra me amemma se ya obonto susu pre na ka ba wuro ba dia ka wafo abati susu obonto ba bu nche
Awe tu za from enhia kura ho bepo be jana egu ho titobo suzuwura hye ubonto pre akwaya radio wajuma o machine wonni mu afa no abadi di obi ati na kurupa wa ama oni asetena ne nazo ubonto o eka na amandi tena eka ne nazo na we mu a no ncheche o zo mi nim metawe o ma ho o metimi wa ne kwafose we di na adumi akwa ba akopɛ ubonto o pre adum no amana fam hye wase no ubonto ye mfa ho monka MCR waduma no wani mo afa no aba fufuro ubonto tobo enka no na ya mo ne wawam o mo ne nka no mo ne maduma na no aba tobo je se ye ne fa so ono kwa kwatena no obi twama no osa do obi atiko so oba be frashe so ubonto o pre tobo manka ne nkyerɛ ubonto o pre ni na make us anso bo se da ofozu anim o pre ubonto tobo na nka ne nkyerɛ waduma ubonto o pre Vozo ubuntu ne nkasa msemdi eche meka kwa akire ubuntu aba adwuma mabeto nkasa ma ya adwuma ache o mabeto se yesi adwuma wura ye good ndi ubuntu pentima ya report bi am ya so ye good o ba ya adwuma ye nkofo report da bi ubuntu wa asamka ubuntu pese nka ne momumfim no no ubuntu oba na nsan ya no ubuntu nya ba bi panje ubuntu to wo bo ni ya hunu wo to je so mu nyina hu se na aye ubuntu ya wasu ntie ni ahom ne ka cha asafu ofosu ubuntu mfa ho monkawa anoden kasa ne na mafobu sase ubuntu kwa no ene sen na nkawa kwa no ene sha wonim emu amu ene nyina megidi e so mu nyina gunsuom dan so yo de fana ye de ne bafia mfa so no so pa nkawa ya bo a sebo tetini ya de ne bon kwan a ekoyie na ubuntu ne de ya na hunta ni mfaso obi antino edu mebi ho no a ye de toto no ma bi ho ya brabo ma setra ofo so nse ya na atiefo nteni pa uye sika ni kwa futu otibi o papa wo sika o pa o maame wo sika kwa tibi krobi wa krobi to aso metu ni pa bifo ni pa bia betra kroma peso mo ye sechembe de se kasa chembe de ayo mangu bi wa esedua so a ayeko but na emre ewia na aboso amanayo edenti na me kasa obonto mfa ho monkawa minima bi wo krom wa omo status omo de apremafu ku obi ombadwon obi na omo status omo dwon se ku no na mehwa minima mo baga pa na eye mesere kakra ekuo ni so no mukum na minimu na omo status omo bekono na ya di kuo no ho mra na nhyehyeye ma awo mo no no mo de o manya to madwuma bi o manya so nti o mo ko dwon kuo ni bi ba dwum mra bi na o mo ko ya ko du fifi bi no no mo inji ya bo o mo ko mfutu sika kakra da wo no ko no ye later sika ye je onya asam ketwa juice obetua o man sesesa wo mo na wo ko to wo mo kuo no mu no obi wo a efia nkasa sika wo dada obetom obi wo na dwuma kuta no no sabe won kan sika kra nwie ana afamu ada nti se ku no we wadwen se me omuna samoa na se enu amma bi asabe free baby ba ya wo bebo bradi bia ko refie wo se sai ku no beko bia winji bebo onwe a ode ai entumago saa na besana ko fie obonto mfa ne wo monkawa yawo askafo mabi a omo kwai mu a ye betima ka se omo didi bi ato se bi billionaires club ana se ekuo bi edi eda so no eye apreman na the way preman no ye nka preman masikani se obi owo sika nko a ye obi wo ha onya dwuma enso sabe ade bia obeka se ya agibia no obenya de aba ahono so enu madamfo bi okọ Germany sikani ni nkura na otimi ka cho se yenko sport yenko trase ono ba ko trase moto na mo gimani no akọ kanta ho mu wia no aka chezo kwakwe ma wie yenko bi owo sa duma chede no medwiri ho na menti ase ese ye ba na oni kaprozo wo de yenko mu ba wie no je mu ba yem hu bia no be ko kanta ho oba ko kan ebeti
okwa na chi wa ba betua o sa adoma chede no obi nso ho a onim sa adoma chede no sa ni pa ne nam na so wo ye sa bi ntu ba ye sa bia aniguase beto ye pese kan se du tama maame susu twanto ma wate aye bia na mfo no betwa bi maame susu ye ho akesesam hwe wachi we bia ofri ba nipa na woni ne o move no seven preduasa wo mo manyina gu abrochire enkura ni nyina wie suapon wo dia fe na ofefe ba enkura no odin nenso aprema fonto mabi aprema fonpa bo bi wo temu sika nya dia koto ade baako ame amwa eno nso chese ye ka ne saa ne ye nka ne se wo tie ne a se biburu ya wo fi ana ye ho munyomunyo wo so betima nya wo so no dia efata ofoso ya tikromo ye namfo bebre ani ye mpanimfo a ye nim mo a ye di wo machi no bebre wo sika ye namfo enu mu muvu ye bebre wo sika nanso enam de ya brede ye ho aye ntino wo mo so hu ye ne a ye line ne edi mu no wo mo so check ye e wo kwa bi so eno na ye kase yen kasa asem so bonto mfa ho mo nkawa eno nche se sebe ye ho mo ne buru ho nya sa na pese kire wan kasa trase ade wo ya mede me ho akose mu no nyin kama minya ene no ma bia mi tua kwa bonte no ebo ame ofoso du me bi na wu lusu a wan kasa na wunim u free kwa bi makokwa bi mu a na emia wo a wa na wunim empabo a sha no emia wo a obie ni ho ba du me bi empabo ni mia wo so a wonante mie hu sha kwa e okwa ni pabo eche no emia nkasa nkyerɛw diwanamo dulemu okay tulemu waba kumase ajudi ampa waba nkan yetiase wakwa burochire obi tia burochire ofosu nyanso odi ni lem obi tia burochire odi ni lem obi nko party obi nko nyeso watete kwa o wo hwe na chi hu se no maba me bobo bra na me ba na fie nye etibire sa botawo yesimani so yaba sra yetufo obonto omu mienu nya ya mo amugu nsuom nenso sabe ukona si wayi obonto a ya na times wani nye ne mo yinka ya no wani jinti ne ka so obonto emfa no mo nka saa ne ye cheke se wuye nipa ne ye kasa se no nche se wo ya aboa obonto anaso enka ne mbom ye do ma bra bo no mo mfato ho no e de ma na de atoto de ho ne wo hu se hwo na mfufom ba bia wo kɔ no efie wo kɔ wura mu no ebeboa anase ekuo bia wo kɔ hyɛ mu no ebeboa wo betimi Juice ye tua wo betimi wontimi ntua wan wi obesesa odwetire nyina e de atua odus wani baba ho so no no abasesa ntiro abrabo yi ofozo mi da se obonto mfa ne ho emonka kwanta bisanso mechia no na ewia so we no ofoso be ma se wan pene ba bia wo so na se wo be ma anibre ene ahototo ahya wo ma adorewa eya na baby edo kokosie no eya na enye nti esu obonto mfa ho monka erisia wote ho a eya na wakisa wo banchi na baby a wo no ma ho enso wani ma ho enso mobo na me fiti prekope empo wo se anye sai moja ene beba na ofoso be ma ena yeti ase no moen ana wiase yetie wobehu na ababa a wabi afa na wadi mfinhie du nwotwe wanya mfinhie du nkono oba bi a wono so anya bese mfinhie duanan ya wo si na brabom ehya ase eye adwuma no wanya be mfinhie duonu wom ya bosomi aketua oje allowance se bia owawade papa bia ni kunu hwe no nya business mu ska bi fifi nchen ne niema wo ne na setina ya wote no ababa a wo afa na wasi so no opesa wane maame no ekontoto ho competition no compare himself with oba panyimu na na so obi a wono ebia wosi mu ache no anasa meka say yawo wato amrem yawo bitu sie so yesi yawo tu sie so a won che tenten yo ene menini na fire menini na ko school baako menini nyina na wi ahafoman enti sabre ya Elizata owogo so wadru baabia bia owo suapom de ohene ira wase bia me so mitimi tra no anase mitimi ne ko gina pe
enu ti kwan ya eni kwan sa me fa so no na makwa akofa so kwanti o wani panyin se emusuo eti babia nsem fata se me wura kura na me mane na me hwinti na me wura nchechirem na nwure sa me ho na ese all because me pese me ne Elizata anasa me ne Bernard anasa me ne Safo Kantanka ya abgo so abotanso ya assembly ma ho me pese me ne koye penti na for so be ma eya na yese frama wo no de ihuhu pade a ya na wonya na so ekira sem na papa ma na eya wo no ananim abrabo ye ntoboase abrabo enye mpere ho enkotu mampamirika gidigidi babia wonu ya no pese wuduru ho ntem wa hwe ya wonko babia no akwa akobutuo na ahometwetwetwe wa hwe ya emframa ebefa ama akokoto ada ho ye be wusa okura se wunyo obia eti babia wono ma ye hu se wo hene yire babia metie dia me de me hia grade A ena me wom me here grade B and a meeting many so me pene so me fa me ho ntoto obi na many so mmere obi ade I am always content with what I have there me wo bia no me pene so many so eti eba sa ma wadwunu mu da ho eba sa e ma wadwunu mu bie e ma huhu anamonto papa e wo se ututuo no watimi akwanim ye de nyansa eni adwen e na de bobra ye fa adwunu mu hale ene de bobra yemfa ni bre ene bobra yemfa mnikatuo ene bobra abosoma kotra wasime de nyanyanso no mekwa akoduru ba bia meduru wokra beto amnika pampampai na so kakra sanso so na aboa ye friend say abosoma kotra na sa chechede ana sa nwa so no wono so bekwa akoduru yen kakra say ya nsatie no wese enyepe no sanso na abrabo bi ntimi nyepe ana se nyira ye ntimi nyepe da eti ba bia wono meka cho sepne so na yese eyi aboa koto we no wode anipre so ba bia ye nso a eya na obu na pere empele wo ho na enkoto wo gyemo meka kire wo bia wo tie se wa ama wani anso ba bia wo wa mo ani anso wa deketo bi ekita wo sesie ya wo ba hre wa dekese bia wo hra kese bia yankopon ahyehye de ato wanim etinya abotre nya ta ma ho si abotre ma yankopon no senkafo tere ne se atsem bia na sa de bia ne ye bia wo wiase bia no e wo ne bresa wo brema ya to bo ase na twa awrade na wankasa nso bo ho so ye adwumaden na wo ye sa yakopon be hyiraw ama wo nhira bia wa kyekere e de ato wanim no wa pele wo ho afa wo akoto sikadrom wa pele wo sa wo kobokro no ame akɔkye wato afiase wa pele wo ho sa wo kɔ akɔfo obi ade anase bia wo kɔfa kwa abɔni so bi e de ho akonya tam no ama e bia ekyire ba bia be kɔ akɔwie no enwie wie pa no se wo nya abotra ma ho no wa ye adwumaden no atwa awrade a wo nhira de da wanim yakopon we no yase atamfo nya nyame de nyame aka no waka wa bra bode nyame bo wo se bra beye ene pepe so peso de udro no unya abotra na wo ye sa de me ya obekɔ akɔduru wo na beye no monyam hyakorampo aya dance de dan da benya story aka de akire amanfo te so ohene da bia ne da me betena se no mafa ho de ni akola nya nsem pi de ka kire amanfo fo so be ma me da ase